Mema biara good evening. Mechiachia obiara wote Bernard Asantenka ene awia fan. Wa wonte apo awurade ensa wo yare bra esem. Wa noma bi so haw awurade ensa wo yare. Ne ayedina ma wo awurade nkae wo na ohunu mbobo. Medina ne Bernard Asante. Ene awia noma bebre ekoso wo wiase a ya na yede boye ho asafo hene. Yede sisi yenuanom. Ene me kire nipa bebre ama omo ate ase. Wobeti nipa ene wiase woni nipa okasa o chai. Ma sifie ma abobra. Ma atoka ma abobra. Why ade? Ufie na usiye no wabobra wo sad. Ka na wo toye no wabobra wo sad. Ba mendie me honhon kasa kire me se o mobra. Nti ayejai ni me wowe no a wo se oya abrabo wanim no. Ni abobra ne aboa bi. Ni aboa bi na betima kase ma abobra. Mede Canada Japan mfanto ho kakra bi. Opanyi Canada Japan, I believe say the whole Ghana means lotra ono ne wa fie pa. Ba me Canada Japan betima ka say o wa fie 1000. Menjini. Ba Canada Japan betima ka say aboa nipa 1000 meje edi. Die ntima meje nipa na aboa bene atum bi beba be dia de anse akase anya Canada Japan a enka mepa na mintimi nko school nwie. Canada Japan ama nipa no ginabre bi be kase na me yare da ho ayare sabe ba bi anya Canada Japan a nka mintimi free hospital wo me nyankwa. Canada Japan ama ni ginabre. By Canada Japan meka chame se o fie 30 wo Accra mane meka chame se abobra ko fie 30 no mani huye na fie 30 na osiye no asia ma onu ani ho osima onu ani ho enti onkyere se abobra muni mane me kyere mu nyame nooma ase amwate nooma bi ase. A Christopher on ya gidifo na ya mmoa ewo kasam. Canada Japan pie abontena atoka a binto bi da. Asifia binsi bi da. Ode apie. Okoye ne babia okọ no. Antima mfaka no anko ho. Amfaka na anko han ni se Canada Japan de. Range Rover ne bae. Biya hu. Okita ne safo a ono nko ano okura no. Ba Canada Japan ko duru ho no. Nipa de oduru ani bi atwa hwe kim. Ayi sika. Ama ye de nipa ne ko hospital. Ni dini empopa hoda. Aji nipa ne nkwa. Won be se Canada Japan abobra aboa bi. Ama nipa no anya ahoto. Se hotemase ye kra ni aboa bi wa asase su no opie eko oboa ne won kran obetima ba burochire na abehia sa nipa no ana ne huna nipa na adi adanse a kire ne a onim se anya sa nipa wo ya enka me bra wuye. Anye sa nipa yanka dade me papa anidi. Anye sa nipa yanka me nka meni gina bra me gina no. Oni be fere se abobra. Abobra. Nti na bra bo no obo ye na ase atre. Nidiri atrendi. Oni che se abobra. Enti nipa njai na ma asifie ma abobra ma atoka abra bo na wo boy ya wo do si ho asi akwa wo bo ma wo ho wa mo amabi
enti awurade nyankopɔn eka kyerɛ akristofoɔ se momfa masɛm no enko amane so na ɔmo a ɔmo nim no monka asɛm ne nkyerɛ ɔmo efisɛ nyankopɔn ba no obewuye edi bogya bi tɔɔ yɛ nyinaa nti ɔbɛbɔ bra ma yɛ nyinaa enti bogya na ɔde bɛbɔ bra ma yɛ no yɛnka bogya ne nkyerɛ ma ɔmo a mo nim ankase bogya na mihwie gu wɔ Calvary no bogya na abɔbra wɔ Calvary ɛwɔ asase ne so ogu netie ne so nti ɔde yɛmfa asɛ ne nante nti sɛ wo hyehyɛ netie si fie a gyae mania onni bi no ne ho ntɔ no sɛ wabɔbra no wabɔbra a wosia de onni bi no a wɔkɔdwa wanum akyerɛ no boa no na nipa ne nkɔka sɛ asumasi aboam ɔne yɛ abrabɔ nia wo nko a ɛyɛ wo wodie no wontimi mɛka nkyerɛ me sɛ wabɔbra kɔ wo fie na wosie no bia ɔnkɔ tenam bi woka na wotɔ ya nya oni bi ne foro ye nti o mo bra wonnim a meka kyerɛ mo ne ama wate ase me kyerɛ wo nyame asɛm enkasofo onko school sɛ ɔde ɔbɛbɔ kro no ɔmfa nko gyina domu sɛ o preach ya kyerɛ wo nko school sɛ ɔde ɔbɛbɔ kro no nka ɔmfa nko gyina asondarim sɛ ɔde ɔbɛ preach a kyerɛ wo opese uhunu ni school na okoye no so mfa so unya bi nti wobɛka sɛ akɔ school abɔbra ɔde abɛboa nkurofo aya monsua nneɔma nkɔ akyiri na yɛngya ya hunahuna na yɛde nneɔma bi siye ho yɛde siye ho asafo hene no nti sɛ wowɔ abrabɔ bi pɛsɛ wobɔda asase so a wowɔ sɛ wopɛsɛ wobɔdini bi na wode kan wodini ho a wohyia nea onni bi a boa no mania onni bi boa no na ɔnkɔbɔ wodini baabi ɔne kyerɛ sɛ wabɔbra babia wodini ni baduru no hɔ ne kyerɛ sɛ wabrabɔ atre wodini mu atre anya fie na wosisi wamfie no wo mbɔbra bi ama wamfie a oningu fie no bi ama wamfie a oningu fie no nti wo mbɔbra na fie na wo won kan ya wo otu wo no bi ama nkan ya onin sɛ wo fie na wo kɔba bi a wo fie no wontimi mpagya ni wachi ɔne de nka de wo kɔto no so a wo kɔda ni fie no ɔno so bɛka sɛ nka ɔne de ɔno so abɔbra kye ne wo wo so tu kware no wo kɔda ɔno ni fie nti kɔ no abɔbra kye ne wo nka ne asi hotel ama amanfo kodem no nka onde obaka se wiase nyina ona abobra wo mmoa wo pese bi ka se wabobra boa bi na nipa ne kodu ho adanse one be frɛ na abrabɔ awurade nyankopɔn ka ho awurade nhyira wo meni se obesua na odi etu anamo midina ne benada asante oyiwe me page ba bi a obehu me mɛkyerɛ wo ne awonim na wadwena ba no ma bi so na watu anamo mpa bi na awurade so akyerɛ wo kwan na awurade ama wanya mfaso afro no asafo awurade so adome nka ho nsira nya wo dia ɛwɔ Yesu din mu